somewhere see or achimoda na say won wase we make kan say awon wase because unyo obi a utimu ye di asas ade we untimi nye da unyo obi a utimu osuma untimi ya abawe bi a wanya eye 18 years ewo odan wato ne bo ase akodi mpam agore bi ai wanya boy emo nyina adwom ho ani awie anyima abosumi porpori ensia na jese akole wa enipa bia yemu bebre kra yetumi nyim ewo 6 months ankola no ebe ye nipa na jese wa enipa wie etumi nya kokudro efedro enum ye sei nyinsen na ninsen yimu oguo no ekoso no akola na ka ne nan ne nan no entimi empie nti ye ka ne yem na jese ye ka bre pa de wo bre bia kwese awo account ne man sa na tie wo bre ne etam no hospital say sometime ye de call hospital na jese ni amra sem akole ya ye na no na jese odi yefunu anase odi edro aka yefunu na enu nti ebia kama wo bre sa na ayarehwe ne koso na ya sanso ato na ma police force se ne ho to ne yi a ye de ne be ma police force ama police force eni na di kwan ya ofa so a oyi nyinse na be mu ana one ne nyem na o se wonje ana so obeje e de ne ba ne ti because wonyem a asa na doctor for be kasi ye nyinse yagu no na bia na sa nyinse de obekọ ha obi mo sa akwala ne kira wo yema na oba asaso so bia obe yarefo ana se awo nim no ubewu eno na doctor ma kwan se sa akwala no yenyi omugu nti abambra etia se obeye abortion nti wonya fi hospital ho na ya de ne ma aposifo na omuso ne na ye hwehwem ma yenko achim odan enkofa amanebo a efiri wo emra sisia Ancha achimodan potem ho no mo abie mu abaye bi odi mfie du ngochi 18-year-old girl ye friend no osai fina eno trezam sasa na etwere no fina osai na dodo no anim no ye se wakotu nyinsen abosomi nsia nyinsen watu agu watu agu no obedwane ene ye se udwane ne dia aba cross no cream ya che no ya no guso ye kase po emantam mu achimodan ho jaye a ya che fina se ya na ababa wa no wo kire mu ana che se wo ayesabia ya wo gentiti se ya we wi ana fe ye hunu de ne befa so na yenko amaso na ye ne assembly member wo wonpotem ho no honorable hawa Sumaila ye ni nkomo ne mi sane se hwan nyinsen eye fi na nyinsen ana okotu obi fufuro nyinsen na gu ye honorable hawa Sumaila afedi ultimenka mo yes wonka pa honorable na wo kire mu de amayen eye osai fi na atu obi nyinsen ye gu ana ono na atu ni nyinsen ye ono amomu na atu ni nyinsen ono na atu ono anu nyinsen ye gu ye no odwane akola ne da oba ni ehu ni pano nti investigation ene ma ye hu se eye ono a ko mu no hospital na kese omu kese eyi ni dia ka ne yem nti o se omu ye no no mu man asana ne wa ton aye ka se die asam no apolisi konsem ni samu sembe die akese ne wa ton asana die aka ne ti hana mu die o bia ebe ma wa to ase na ayi so we honorable member nti umpeso anu so de bibia sia ya wo ombo wa mania se ababa wa no ayi woni obi anyin na nipa ne so wonye na ede potinti na mu bisa ne kakra no wotimi pa ne ho kire mo se enu ne de nti a wotu nyinsan ne guye tacho o ma mbo ya mani obi eni se ono kwa wa fa yefu mpie wo ho tacho ai eti okoda ya sabia na nsa na ye ka se bia kamu ne ma mu ye ana se ne pa so no kwa ye hu through investigation na ma ye hu se ye se obi se o yale da hospital nti enu mu na me de ma to form me buta hospital wo me fa ho ne na me hu se dia e ono a ye ni police ne phone video ayeye hwe bra mokoto no hospital ho no ana because no na say o ya to ba ha o ha o tete no na say o ya wo mu pa say hospital for hwe no ne ho te say e die o me yi dia ka no amani e die me no ka say treatment is for to le ho ye kakra ne ma me na busuafo ate enyo ni mama na ke e ajo ni bra NS ne bra ne de wate yes I see but ya ka say de ne mama so si o village aba or hospital ho na odede na kan yafunu ne yiye okọ hospital bi ono maduro e ye de a
say, the beginning the airport no now by after then my who is of buy and complaining what the don't time. And any So money they want to be fast. Yo, honorable money adwuma muni akire why de besi bia no na yenso yate ye da se pa ne amane bo abusiafo we ye honorable hawa smiler ya wono ono ne mpesua so achimodan ewe po emantem mo e na baba awayi osafi na iwowo a watu ono ani nyinsen aguo de duro na aka na no atu aguo na se wudwane nyame no na ahye na se ebi akam ema wo se ekukuru ndi kwa yaresabie ho na fe yekohunu se boni a wadie nie enti wada so wa yaresabie ide ye ntwenhwe se mra no so beso ni mu etia ga na mra se obefa kwati kwa so se wutu nyinsen wahu gise ebia doctor hu se nyinsen wadie ene won kwa gise yesesa no enye saa baako beko agya baako ntina ne yesi ahina no nsuo gum ensuo no hwie gudi a ene eno ano no na ahina no bo a na asama ba nti ne ye behwie nsuo na gu ama wo atrase ama nsuo no bia saa ba begum na nti saa pa de a wontimi mfa mra hye wonsem na wa wontu nyinsen nti yegusu ade akire ne ahwede mra no ebeka obi beka se ukodi ye koye den aya na social media wedding na ekosisesi an mayo na aya mu mpe bia na o koye den this our problem ya brawi boy ekwe ntwu ana mmeso akra